Na me ne Honourable Kennedy Akompreko Agyapong. Honourable me moakye anɔpa yi. Thank you. Morning, morning. Mekyia wo nso. Wo mpom te sɛn? Wadaroma, wo mpom te sɛn? Oh, nyame adom me ho yɛ. Me drive nti ebi ebetwitwa. No problem. Na ɛnora nyame anim ni with the nsuo pa a ɛtɔ ne ɛdɔm a wopuli kɔ hɔ no, woduru hɔ a wohu dɔm no, sɛn na wohu no si faeɛ? Oh, me a me a me ho dwirii me sɛ ɛɛ nnipa wɔ me ho tɔ saa na nsuo tɔ na nnipa dodoɔ nyinaa gyina mu ɛretwɛn me. Ɛɛ merekɔ no wɔn ka sɛ o nsuo tɔ no deɛ kyerɛ sɛ showers of blessings nkunyimdie. Na meduru hɔ na mehuu nnipa na ɛwɔ hɔ so wow I see. Sɛ me na mewɔ asen ɛyɛ campaign nti Nnora anɔpa no na mebaeɛ. The arrangement no nyinaa nokorɛ ni. Me menim wɔn menim wɔn a ɛyɛɛ ma me ma manteki part. Nti ma memfa w'akwanya yi so nna Mister Ɔpɔn bio ase. Kwame Wusu, Sam William, George Otibonsu, eh, Amu Date, Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. They all did well. ɛwɔ the organization nti ɛyɛ Nyame na ayɛ na menim sɛ Awurade bɛkasa. Honourable, ɛnora one key adeɛ a wokaeɛ paa ɛyɛ Ghana bankye paa ne sɛdeɛ wobɛsi atumi adane no kuayɔ titiriw. Ɛɛ yɛayɛ kua wɔ Ghana, asɔ yɛn mu ara, yɛn nsaase resɛe ne ade. Deɛn na wobɛtumi agyina so aka sɛ ɛno no bɛtumi ayɛ the game changer? Hwɛ ma me kyerɛ wo, wo pa a wo bɛn Kumasi kɔ Atebubu ne kɔ hwɛ farm farms ne factory a yɛayɛ wɔ hɔ. Na starch, bankye, yɛtumi de yɛ nneɛma baako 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 32. Bankye ɛho hia kyɛn gold. Ba Ghana ha yɛfii sɛ gold ɛho hia. Gold yɛpɛ agudie. Sompa FM. Ba yɛn yɛ bankye no yɛde yɛ starch. Starch no ɛno na pharmaceutical industry ɛbɛto ɛde kɔ yɛ nnuro. Ɛno na ɛɛ even book binding ɛtɔ starch efiri yɛ hɔ. Ebiem wohwɛ ɛɛ brewery breweries no a wɔn tɔ de yɛ beer, malt, Guinness. Wode aseɛ yɛde yɛ biscuit yɛde yɛ flowers. Wobɛtumi wontumi nfa gold ncompare but what we have to do ne sɛ yɛ bankye no a yɛkɔdɔ a ne yɛadɔ one acre adeɛ bi a mebaa mɛbena me wɔn nnim ɛne woodicide we have to ban woodicide because woodicide wopɛ sɛ wo meet international standard a woodicide ɛma cancer enti most of the nnuane a yɛde kɔ aburokyire especially America wopɛ bisa mmaa no a wɔn tɔn bayerɛ no wɔn ma no gu pot hɔ a na asɛe wode aseɛ wodie na wotumi twe baako fa mu a but wɔn hu sɛ bayerɛ pa ebe delay hɔ ara ma bayerɛ no nyinaa po. Why? Because of wo decide nti we have to make sure sɛ yɛ farming nneɛma a yɛyɛ nyinaa no we need international standard so that we can export a lot of nneɛma no a yɛ produce. Hwɛ yɛ kube, Alatafoɔ bɛtɔ kube wɔ Ghana ha. Nti yɛtumi abisa yɛn ho sɛ kube no ɛdeɛn na wɔde yɛ anaa? Yɛde kube yɛ anwa, yɛde kube yɛ nku, cream, rich cream. Wode aseɛ? Nneɛma bebree a yɛbɛtumi but ɛnyɛ saa scale nketenkete one acre, 2 acres ɛne ayi o. We are going to go every constituency assembly biara no ɛbɛdɔ minimum 1,000 Sompa acres of FM. farm. Sika no a yɛde ma wɔn mu a yɛnhu nea wɔde yɛ nyinaa, yɛde bɛkɔ akɔhwɛ agric, mechanized farming. The word is mechanized. Yɛbɛma equipment ne fertilizers a ebetumi aboa ame ayɛ large scale. Sɛ woyɛ 1,000 acres per constituency every assembly a, you have already 275,000 acres. Wonim 275,000 acres, how many starch factories a wobɛtumi anya? Wote aseɛ? Nti nneɛma a yɛ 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 wonim sɛ yɛde ahwedeɛ generate electricity. Ɛ ɛmɛ ɛmɛ yɛ a yɛyi wokɔ far ɛne bɛn so no mu a frytol oil na wɔn yɛ no mɛmi no ɛna wɔn de generate electricity 2.5 kilowatt. Nti wɔn electricity fo a yɛ den nyinaa no ɛyɛ affect wɔn. Wɔn ahwedeɛ yɛde ahwedeɛ yɛ chipboard, yɛde yɛ sugar, yɛde yɛ alcohol, yɛsan de generate electricity. What are we doing in this country? So many things we can do. Me, I don't want to condemn anybody, but me deɛ me me vision ɛna nea me ne wo ka nyinaa no, I have visited countries, plant industries no, mahu ne nyinaa and it's working. Nti I have a firm belief sɛ yɛbɛtumi ayɛ amena yɛ yie. Okay. That is what I stand for. Honorable, a quick one. O kasa mu nyinaa no ka sɛ grassroot foɔ gye me di. Why grassroot? Mante hɔ no yie, mpakyɛ. Pakyɛ, o kasa mu nyinaa no, o ka sɛ grassroot ɛne Ghanafoɔ agye wo di. Deɛ nti na grassroot? Yeah, because me, yɛwo me to ohia mu. Meyɛ kuraseni tuu from Asen Dɔkten. But opportunities ɛne aniɛden ɛne nneɛma yɛ wɔn baabi a nipa aduro. Nti I believe sɛ ɛnyɛ asikafoɔ mma nkoa na ɛbɛtumi ayie wɔ Ghana ha. Nti opportunity should be given to everybody. Obi wɔ hɔ a ɔbɛtumi atɛne around, ohia just small opportunity bi a ɛbɛtumi ama no push and he will do marvelously well. Nti a situation where yɛyɛ biribi a na asikafoɔ nkoa na ɛtumi afford no, we are losing very good people in society. Ɛno nti na me I stand for the grassroots sɛ me yɛwoo me to ohia mu, asikafoɔ mmaeɛ ne wɔn kɔɔ sukuu nyinaa no sɛbio ɛnɛ wɔn nkyɛeɛ. Nti ɛwɔ sɛ yɛtumi boa ordinary people in society. Me me sɛ mewɔ strategy ɛnna na akoa bi ɔyɛ sure meka kyerɛ no sɛ wɔn a wɔwɔ kwan ho tɔn adeɛ nyinaa yɛbɛpam wɔn. But before you do that, we set up centers, training centers. Ɔbaa a ɔpɛ sɛ ɔsua adepam, ɔbaa a ɔpɛ sɛ ɔsua tireyɔ, nsanodwuma bi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ biara no, we have to set it up. A wɔn bɛkɔ akɔsua, aban should take care of it. Mmarima, the same thing, ɔpɛ sɛ ɔyɛ mechanic, yɛde wɔn kɔ magazine akɔsua. And clean the street. Ɛma tourist ba a wɔhu sɛ this is a neat country. Yɛte ha we are referring to Rwanda, Rwanda. Wɔn yɛ nipa kyɛn anaa? We can do it. But nokorɛ ni, sɛ mantumi ankreti other avenues na obi ɛkɔm a ɛwɔ Ghana ha yi, adwuma ni ha, na ɔtɔ adeɛ na mekɔpam no a, ɛnyɛ fɛ. We will make sure sɛ we set up centers. And for health wise, nnipa no how many years ɛna abɛtumi agyina awiam atɔn adeɛ no insurance nothing so nti we are going to educate Ghanaians na me nua foreigners a wɔn ayɛ investment wɔ ha ɛma yɛ hope ɛma yɛ confidence sɛ Ghana ohia ni ha yɛn yɛ yɛ suban na ɛma ehia yɛn ɛde nti na ahɔhoɔ etumi bɛ kurom abɛyɛ investment na wɔn nyɛ sika na yɛn deɛ yɛyɛ investment a na ahye. Our biggest challenge is the managerial level. Our managers no bebree ɛni deɛ mu a wɔn no kura sua. Wode adwuma gya wɔn a na wɔn ayɛ no basaa. Ɛno nti sɛ wɔhwɛ a company foreign companies nyinaa nea ɛya ne sɛ wɔn akɔfa wɔn kuromfoɔ ɛna abɛyɛ managers. So the moment a wɔkɔ akɔfa ne kurom ni abɛyɛ manager no na wo Ghana ni ayɛ manager na wa lose position because of dishonesty. Nti we first the first 100 days we have to conscientize Ghanaians. The mindset of Ghanaians must change. We play this heroic song say you should love your country. The, the Bible said love your neighbor as yourself. So if you love your country as yourself, you are not going to steal from your country. You are not going to steal. What you say? All these things we have to begin to sing heroic songs, educate people. We contract musicians. Abɔ nnwom na mo radio for every morning. What you say? Just to conscientize Ghanaians to love their nation and take over this country. We can't continuously allow foreigners, we don't mind foreign investment but yɛn ara Ghanafoɔ no nso ɛwɔ sɛ yɛtumi nya sika na yɛgyae ahoɔyaa sɛ sompa ɛrekɔ so nti mɛgu no, ɛɛ Kwasi Mensah adwuma ɛrekɔ so mɛgu no. You'll be surprised sɛ Ghana ha yɛayɛ yɛbɛtumi aboa buroni anaa ahɔhoɔ adwuma mena yɛ yie na yɛgu Ghana ni adwuma. How? This is why I'm coming sɛ we have to change all these things. Ɛbɛtumi aboa yɛn. Yɛma discipline no nyɛ adwuma. Obi akɔtɔ nsuo ɔtɔn nsuo owia no wato rɔba no agu fam. Naa no mekɔduru nice area yɛ ɛwɔ um, Stanley Heights Accra airport hɔ na baabi a tifoɔ no te akyi wall saa nkwadaa no ɛtɔn nsuo no ewie no wɔn ato rɔba no nyinaa agu hɔ. Ekurom nice place saa. This is complete indiscipline. We need to change. Wode aseɛ? Enti grassroots no, obiara yɛbɛma wo opportunity. Te sɛ nea President Akufo-Addo ayɛ free SHS. Me me ba, I will strengthen the technical you know. We need engineers, we need IT. Wode aseɛ? It is not only tourism and agro processing. IT, engineering. We need it in this country because time a yɛsusua Kumasi ɛkyɛ mpabrɛ so churchfoɔ yɛ kaa bi ne yɛfrɛ no boafo. Ae boafoɔ. Ɛwɔ sɛ nka by now ɛwɔ sɛ nka by now yɛnya kaa papa made in Ghana car a yɛne yɛyɛ. This is what I believe in sɛ Ghana we can make it nti momma me opportunity na wodeɛ mmɛdi Ghana anim yɛmfa pragmatic approach. Ɛnyɛ theory, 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 na da biara ne yɛkɔsrɛ sika firi baabi. Mese Volta region, Mantrafa Ghetto, wɔn wɔ cave wɔ hɔ, Boti Falls. Kyɛ sɛ nneɛma a ɛwɔ Volta region, Lake Volta, River Oti, ɛna wɔn lagoon ni, Denu, na ɛkɔbɔ kita mu paa sea no a ɛfɛ kɛkɛ. Nka abɛhu tourist boat esisi so ɛne hotels a ɛsɛ hɔ amanfo kɔ Brazil Coco Cabana they don't even have something like this ɛyɛ gyɛn ɛna aflade ɛhɔ nyinaa Anwona area na wɔn asase ɛda so flat. Volta region has advantage because of proximity to the seaport and international and the airport. Oti aseɛ. Enti farms a yɛbɛtumi ayɛ ne agro process no, yɛ yɛte kurom a, yɛnie, yɛdua soya bean na Indiafoɔ abɛtɔ soya bean no de kɔ India akɔ process na wɔn san abɛtɔ ama yɛn. What is wrong with that? But yeah, we need industry here, but we should have the standard a ɛmiti world standard sɛdeɛ wo export no ɛkɔ a yɛ return wo nneɛma. Honourable, finally, on the issue of discipline, wokaa sɛ wɔ sɛ we need to orient Ghanaians, yɛ mindset ɛne yɛ attitude. Ghanafoɔ bebree aba mu yɛ bu on indiscipline. How are you going to tackle that? Wɔn abɛ mante hɔ no yie. Ɔse Ghanafoɔ bebree aba mu abu sɛ we are indisciplined asɛ ɛyɛ one thing a ɛmma yɛntumi mpu ntu mpɔn. Eh, politicians bebree akasa but eh, as I use it advisedly, they don't have the balls to handle indiscipline. Yɛ ba ɔre nkyɛ so fɔ. Ghana ni a na bɛma ɔno. You know, yɛn nyina yɛ culture, yɛ culture. Ɛma Ghana yɛn nyina yɛ corrupt. Na you don't blame nipa no because ɔte fie no. Adeɛ bi wɔ hɔ a ɛkɔ so a ɔyɛ abɔfra no ne maame ne papa yɛ a ofii sɛ ɛyɛ normal. Ɔbɛwie, ɔbɛnyini no na ada ne hɔ. It has inculcated into him a ofii sɛ ɛyɛ normal. Nti ɔkɔ baabi ɔreyɛ biribi koraa no a, wɔnhu no sɛ ɛyɛ wrong. Nti ɛne ne yɛ ɛka ho bi. Nti so a many a times we complain nti kan ɛbɛka kyerɛ. Enti you are to blame politicians. But me nua, ɛm, yes. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa.